Mpakyɛ wo tie me. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bayerɛ no bɛyɛ dendeenden. Na sɛ wotwi mu a wo sɛ Ma no abayerɛ di bi bɔkɔɔ. akɔ akɔ na yɛ rɔba na ama no. Bɔkɔɔ. Maame. Hello, mama. Pacho mo odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mama, eh, wei deɛ wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Eh, na mekosua adwuma ɛyɛ mechanic adwuma wɔ Mazi. Na mekosua adwuma no na bɛma sa six na ɛda mekɔkaa ho. Nti mama mekɔkaa ho no na yɛ master so dɛ nta eh, ne rent aso a ɔsɛ ɔkɔtua ka. Nti ɔde ɔkɔfɛɛ sika ɛbaa adwuma mu hɔ ɛde bɛhyɛɛ ne drawer. Mama yɛyɛ na mefrɛ akyiri na mekɔfɛɛ sika no. Na mekɔfɛɛ sika no me master nso frɛ classes no nyinaa kaa me ho. Ɛna obusaeɛ sɛ me sika ayera na wa wonim sɛ wafa wabra. Na obusa busa busa anka mu nokorɛ. Yɛbaa saa no me master nso kyɛɛ sika no ma yɛn nyinaa tuaa sika no. Mama na yɛtua sika no wieeɛ a mefiri adwuma mu hɔ no mpo a me ho ntɔ me bio mama maso mu nnwo me ho ntɔ me ankasa na agya wie me sɛ mefrɛ mo na adwane atoa mo na agya maka me hɛw Na seesei adwuma no woagyae? Mama magyae, magyae adwuma no aba fie. Mepaakyɛw wo kuada bɔ mmɔden abra nti wo master no wɔ ne number? Mama mpaakyɛw ane wɔ number. Yɛpɛ yɛka sɛ yɛne wo bɛkɔ na yɛakɔka asɛm yi akyerɛ no yɛahu kwan a yɛbɛfa so a wobɛkɔ. Mama mpaakyɛw ane. Kevin momfa ne number no ma me wae. Ɔn sɛ saa adeɛ wei ɛtaa kɔ so sɛ nkwadaa wɔ adwuma mu na biribi yera a ne yɛakyɛ ama wɔn nyinaa tua sika a yɛde kɔtua advance nso deɛ ɛsɛ ɛnyɛ sika ketewa o. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho mo odin o. Deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mekasa firi Nkɔkɔɔ Amanfrom. Wo kasa firi Nkɔkɔɔ Amanfrom, Pacho ɔmaa ne so kakra ma me. Hello. Me pacho ɔma wo ne so kakra, wo so wo kasa firi. Mekasa firi Nkɔkɔɔ. Mekasa firi Nkɔkɔɔ Amanfrom. Yo, yɛntie o. Yo, mepa mepa. Otie ne ho abigye, ɔmfa nipa foforɔ. Mepa kyɛw ade a meyɛɛyɛ a manu me ho paa sɛ me ne ababaawa bi wɔ hɔ ɛna abaayewa no frɛ me ma me ba wɔn fie. Nti ɛbaa wɔn fie no ɛna ɔde me kɔhyɛɛ ɛdan a ne papa ne ne maame da mu. Ɛna me ne no dii mpasoboro. Na yɛgu so a yɛdi mpasoboro no ara na ne papa bɛpue dan mu hɔ. Nti papa no bɛpue dan mu, bɛpue dan mu hɔ no, na yɛgu so a yɛne abaayewa no reda. Nti hɔ ara na papa no to hyɛɛ me so ɛna ɔsesaa me ntaadeɛ, me boxer ne me trousers a ɛhyɛ me nyinaa. Na wɔn fie no nso, na yɛ abansoro. Ɛna papa no ka sɛ me ankasa megyaa me ho firi abansoro no fam na makɔ, anaasɛ ɔno ankasa bɛpia me afiri abansoro so ama abɛtɔ fam no, menyi mu baako. Na mehwɛ wɔn abansoro no sɛdeɛ ɛwa ne ne fam wɔ ɛwa no a, ɔnhwɛ megyaa me ho a, na sɛ mede me nan hyɛ bi a, Wo nan deɛ, nwɔ mfa wo nan. Anaa me kɔn wɔ hɔ. Nti na menni option biara na meto hyɛɛ papa no so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛgye m'ataadeɛ ne me nnoɔma no madwane. Meto hyɛɛ no so saa, na ɔbɔɔ m'aso. Me nso mebɔɔ no bi, na mepiaa no hwe hɔ. Ɛnna ne ba abaayewa no bɛboaa me na mekyekyeree papa no, na girl no gyee key no na ɔde dan no maa me na na mehyehyɛɛ me ho na na mekɔeɛ. Sister mepakyɛw, ɛfiri saa da no, me nsa na mede bɔ papa no asom ayɛ me ya saa. Ne nsa na ɔso ɔde hwe papa no asom no, ɛfiri saa da no ayɛ ne ya saa. Na titiriw edu ahomakye a, 12, 1 am ne ɛkɔ no a, me nsa no mu hwe me paa. Na papa nso, obi nhuri Na awerɛhosɛm abrɔsan a ɛwɔ sɛ mu ne sɛn? sɛ, seesei baabi a abaayewa ne ne papa no, makɔ nhwɛ wɔn, atu afiri hɔ. Girl no nso, ma lose no contact. Nti seesei minhu nea Gyina so menyɛ. wae, gyina so. Ade no so di me nyaa Kafra, paa. nti wo nsa no wontumi mpagya Mepɛ sɛ anaa? mafrɛ mo sɛ mobɛboa me a, Wo nsa no menim wontumi baabi a mfa mede nyɛ adeɛ bɛkɔ koraa. ma me ho atɔ me a. Mepaakyɛw wo nsa no wontumi Mentumi mfa nyɛ nyɛ adwuma adeɛ koraa. biara. Me nsa no mentumi mfa nyɛ adwuma biara. Ei na abrampa na obi nhwiri abronsan sɛsɛi sɛ ade wobɛhwiri anaa me ama Me a apia wo mempia wo. ɛna ɔso ɔno nso de aniɛden to hyɛ. To hyɛ my lady wanyɛ saa deɛ anka wobɛku no. Nhyira bɛka wo yafunu aba w'asase. Hello. Hello. One. Hello. Hello, mama, good afternoon. Afternoon, mpatsɔ deɛ na wayɛ a wonya yɛ anko anyi. Ah, mama, mpatsɔ, mpatsɔ, asɛ ɛ na na sɛ mehwɛ o program na. Hello. Hey, ɔsi deɛ na wa. Uh-huh. Hello. Ɔkasa. Hello, mama, good afternoon. Papa, yɛ a na wato bo na asɛ ɔkasa no wɔ akyiri. Ah. Ɛyɛ sese deɛ mu da hɔ. So, good afternoon, mama. Magye wo so o. Ah, mpacho, asɛ nansi asɛ mehwɛ o program na asɛ mokɔ ka asɛ wɔka asɛm bi na asɛ ama aliki nsɛm bebree ma obiara ka obiara ka nsɛm a obiara ka deɛ wahu wɔ ɔma motɔn nneɛma aduane ne n'asefoɔ ɛna me so deɛ mahu na me so mepɛ sɛ meka. Yɛntie wɛ. Ah mpakyɛw na Techiman na na mewɔ but sɛsɛ mafi Techiman bata kɔ a meyɛ adwuma wɔ hɔ bɛ Techiman na meyɛ nikanika. Okay. Na nikanika na na meyam no o sɛ wokɔ Techiman dwom a yɛwɔ powder bi wɔ hɔ sɛ ntoosi sam. Okay. Ɛnyɛ ntoosi sam o ntoosi ni sam ntoosi ni nsa ɛni sam baako baako sei na deɛ mo yɛ deɛ mo yɛ ni nie te sɛ wode aburo kɔ machine na sɛ yɛsɔ ho a. Mhm. Na Ɔmo a moyɛ ɔmo a mo sɛ moyɛ ntoosi a na ɔmo abɛtɔ nti ɔmo ba yaa me machine boy no yɛ na ɛhyɛ. Mo ɔmo Yɛ no ahyɛ wɔn na ɔmo na abɛtɔ abotrɛ afiri hɔ. ɔmo abɛtɔ ɛdeɛ aburo no a mo asɔ no anaa ntɛtɛ no. Aburo ntɛtɛ no. Na ɔmo abɛtɔ. Na ɔmo abɛtɔ. Ɔmo tɔ a ɔmo wɔ aduaba bi ɔmo de firi dɔma dɔma na ɛba yɛfrɛ no dagyiri yɛde kɔ Burkina paa dagyiri wosɔ mu a ɛte sɛ beans nketenkete wosɔ mu a wode wo nsa sɔ mu a ɛyɛ kɔkɔkɔ ɛwɔ sɛ wo nsa nyina wo nsa ho nyinaa yɛ kɔkɔɔ. Enti no, wɔde ba na yɛde wɔde ama yɛn na yɛasprɛde, wɔde tapoli asɛ hɔ na yɛasprɛde aburo ntɛn no nyinaa na yɛde saa dagyiri no na yɛde amekse. Nti yɛmekse a na yɛayam. Yɛtumi yam no bɛyɛ five times. Nti yɛyam no first one na yɛahata na yɛasan yam no second one. Nti third one no na wɔde Wokɔ Techiman-Dwom a, hɔ sɛ na maka pɛn baeɛ na na yɛde paint bi bɔ bayerɛ ɛ paint na yɛde bɔ bayerɛ paint wɔ Techiman-Dwom no. Aha. Aha, yɛwɔ no sam wɔ hɔ. Hausafoɔ frɛ no galula. Sam no, bebree o, nyɛ ketewa o. Nti ɛmoma yɛ spread wei no a, na yɛde saa paint no, na yɛde ahwie agu aburontɛ no mu. Na yɛde shovel anaa yɛn nsa, na yɛnenam o. Ne yɛ mix ne nyinaa ne yɛ ayam woyam a wosɛ nyinaa yɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ nti sɛ yɛbɛyam last one a na mo ama yɛde ngo ngo kɔkɔɔ ade apete so kakra apetepete so ne yɛ mix ne yɛ ayam no last one wobɛyam no na nyinaa yɛ kɔɔ na mo de kɔ tɛkyimandwo wɔn sɛ yɛ ntoosi sam ɛnyɛ ntoosi sam ntoosi bi ani sam wɔ hɔ. Mepaakyɛw saa aduaba na wɔde fra no aduaba no yɛdi. Me ɛyɛ yɛde kɔ Burkina ba menim adeɛ kɔ adeɛ pɔtee a wɔde yɛ o. Wosi wosi aduaba ɛyɛ lodu kɔ Burkina. Wosi aduaba no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no dagyiri, dagyiri. Monyɛ bisa dɔmaa na ɛyɛ mode firi hɔ a, a mofrɛ no dagyiri. Na aburo no a yɛasɔ ho ntɛtɛ no, wɔn de paint ne nneɛma fra sɛ ɛyɛ ntoosi sam. Me na meka kyerɛ mo a me meboa Nyame ntua me ka, deɛ mepɛ biara ma menya. Eti wɔn tɔ a wɔn de yɛ dɛn? Ae aburo ae ntoosi sam no. Ae. Sɛ ɛtwa abafoɔ no, ae na wɔde kɔ mese na wɔn tɔ tito wɔn hyɛ da tɔ tito mu tosi no kakraa bi. Na mo deɛ no na mix ɔmo ahono de afra wo sɛ nkwan n'ani ayɛ kɔɔ kama kama kama. Yɛda ase wai yɛahyɛ ma. Christian country o Christian country o baabi a yɛduro no no aburo ntɛtɛ yɛyam ɛde penti ne nneɛma ɛfra mesi chemistry teacher kora ɔba Ghana ha bɛkyerɛ ɔmo ne deɛ kingdom tena se wae yɛmfa baako yɛmfa two yɛnkɔ two ne yɛmfa baako ka na kingdom toa so hello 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 mpakyɛ yɛntie o biribi nti mɛmɔ odin na nkɔ wae afternoon ɔba pa yɛntie o hmm. Ɛdeɛ mpakyɛ adeɛ bi na mayɛ a m'anum me ho na Mepɛ mekyerɛ wo na woboa me. Yɛntie wɛ. Mea me ho mfa me na mapɛ wo ara kyerɛ so yɛ a me me ɛnnuru me so da ɛna ne Nyame ayɛ adom aduru me so. Kafra. Erm na me ne m'adamfo bi ɔyɛ m'adamfo paa me ne no ara na nam nti odidi agorɔ no mu ara na ɔhuu bɔga bi. W'adamfo no huu bɔga bi. Mpakyɛw ae. Ɛna agya ɔne no hyehyɛɛhyɛ hɔ nom a na ɔwaree no. Na mehwɛ nneɛma a na ɔyɛ ma m'adamfo no a adze na ɛyɛ me ya kakra. Nti ɛkɔbaa sɛ ɔwaree no wiei no ɔmbɛnyemyɛ. Nti ɔnyemyɛ no na ogyaa ne hɔ san tuu kwan ɛna ɔyɛɛ sɛ oh me na meyɛ n'adamfo nti ɔde no akyɛ me saa ɛyɛ a me na mɛhwɛ no so ma no. Nti me nso meyɛɛ saa pɛpɛɛpɛ. Nti ɛtɔ mmerɛ bi na ɔyɛɛ sɛ ne kɔn dɔ deɛ ehuru. Na me nso ɛno mɛkɔ akɔtɔ bi ama no. Nti mekɔtɔeɛ no, biribi nti membɔ aduro no din sane nti obi bɛtumi obi nso bɛtumi akɔtɔ de ayɛ bɔne. Nti mede aduro fra deɛ ehuru no maa no ma. Mr. Champo ate asɛm na ɔka no. Ɔde aduro fra deɛ ehuru no ɛmaa n'adamfo no na ɛyɛɛ dɛn? Ɛma ne nyinsɛn no sɛee. Ah! Waa w'adamfo no a wo ne ne nam no. Manu me ho paa yie. Eti ese w'adamfo no onim sɛ wo na wosɛe nyinsɛn no. Onim, onim sɛ me nyinsɛn asɛ but onim sɛ ɛyɛ me. Eti ɔwɛn. Ne kunu abɛfa no kɔ outside but. Ne kunu abɛfa no kɔ. Mpakyɛ wabɛfa no sisi am no ka sɛ ɔwɔ outside but ɛyɛ me ya sɛ meyɛ saa manu me ho paa. God damn it. Me ne wo nam manya bɛrima a wabɛwale me wɔ America ana ɔso wɔ he ɔso America ɛna wanyem na bɛrima no nim sɛ me yere adamfo no hwɛ ne so ma me ɔso ɔbɛdidi ahuo wote asɛm ɔkɔ ɔsɛ aduru ɔde frɛ mu no ɔka sɛ ɔbɔ din ahwɛ na obi nso akɔ yusu eti na ɛyɛ ne ya ɛna ɔde frɛ mu na n'anyinsɛn no yɛ dɛn ba n'adamfo no deɛ nim sɛ ɔno na kingdom yɛnkɔ wae hello hello pakyɛ me dɔfo ma odin deɛ na wayɛ a wonyaeɛ anka wanyɛ koraa mepakyɛ deɛ mayɛ a menu me ho no sɛ eh, na meyɛ twɔba wɔ nkran na ayɛ twɔba wɔ akra na twɔb mpakyɛ akra to tu Na kyɛwba no a na meyɛ no, sɛ yɛyam fufuo no, na yɛsisi fufuo no ansa na sɛ adeɛ kye na yɛbɛka banku a, ɛwɔ sɛ mema yɛde fra banku no a yɛbɛka no. Mode fufuo no fra banku no a mobɛka no? Mpakyɛ ahe. Ah! Sɛ mowɔ fufuo no na sɛ fufuo no ansa a, na mode asi hɔ, adeɛ kye na moka banku no a, na mode fufuo no afra. Saa, ɛno no, saa no yɛsi mmɔre no kakraa bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmɔre no bɛyɛ bebree. Nkɔ sɛ yɛbɛto fufuo no agu a ɛbɛyɛ ka deɛ, ɛwɔ sɛ yɛde fra mmɔre no a yɛreka no. Na ɛno no, mohu mmɔre no a na mode fufufu no fra anaa? Daabi, wohu sɛ fufuo no, adeɛ kye so ayɛ ama ayɛ sɛ deɛ yɛnna no no. Aha. Ah, nti yɛdi nka ho fufuo no wɔ eh, dadesɛn no mu ansa. Modi kan ho fufuo no. Jesus. Na mode mmɔle no afra. Mpakyɛw. Ɛwɔ Accra Sootuom. Accra Sootuom. Abusuafoɔ ɔnyɛ me na meka o. Obi na afrɛ. Eti sɛ sɛ. Ɔnye me na abɛdzoa. Onii me ne me o. Me nso me de abɛdzoa. Yoo nti na wo no na wo ne obi na ɛyɛ adwuma. Nti agya deɛ ɔbɛka kyerɛ mo na mo yɛ meboa. Saa na me ne obi na ɛyɛ adwuma. Nti deɛ nipa no bɛka no. Ɛna bayerɛ asɛm a wokaeɛ a wɔn se nka yi. Na yɛko tɔ baa no anwummerɛ bɛyɛ 8. Nti ɛbɔ 9:30 na na yɛakɔ ɛkwan ho kɔdwɛn. Yɛsensene bayerɛ no nyinaa wie a na wama pure water rɔba no a yɛtɔn wɔ baabi a yɛtɔ baa no. Na wama yɛde sekan atwitwa mu nketenkete na yɛde agu anwa no mu sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de saa anwa no a yɛsieeɛ no akye bayerɛ no nyinaa awie. Mpakyɛ wo wotie me? Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bayerɛ no bɛyɛ dendeenden na sɛ wotwi mu a wo sɛ abayɛ bi akɔnɔ na yɛ rɔba na ama bɔkɔɔ. Maame. Awurade nhyira wo ae. Seesei deɛ wagya. Yɛ na yɛ ma hu ɔwɔ asɛm pɛ sɛ mehu wo because woyɛ me name. Da bi a wobɛba Kumasi biara ada a wobɛba Kumasi biara na wabɛkyea yɛ wae. Sisi yɛ mewɔ Kumasi. Yo ɛneɛ fiti na akɔpem yɛ awada tɛm bi a wobɛnya kwan biara na wabɛkyea yɛ. Mpacho yo mɛba abɛkyea wae. Yo Ei Nana Brampa. My lady. Enipa nyinaa fu adoa. Mmarima fu adoa. Ei. Mmaa fu adoa. Nkwadaa torofe. Tirinwi ayi mfiamfia. Yɛn nyinaa yɛahyehyɛ adufu. Ɛne yɛn nenam hɔ. Yɛn nwui ne yɛn Obiara na. Ye. Fu ɔmo yɛ twɔba na fufu fi no mu tie. Obi na afrɛ ka o Ghanafoɔ. Ghanafoɔ a mo ti mu bɛku me no. Obi fo kɔ. Obi antimi nku. Wɔso wɔn yɛ twɔba wɔ sootuom. Sootuom ɛnkran. Wɔn wɔ twɔba no na kaa. Twɔba awura sɛ fufuo no yɛbɛto agu deɛ. Yɛbɛ hono. Etu wɔn wɔn hunu fufuo no fun no wɔ daasɛm na wɔn de mɔle afra aka ne banku. Eyi. Eduru Sɛ anwummerɛ ɔma yɛ no bankye mɔre. Eduru anwummerɛ nso a na wɔn akɔkye bayerɛ. Ae. Wɔn wɔn sesa sachet water. Ae rɔba no. Rɔba na wɔn de ayɛ dɛ yi. Wɔn de agu anwa nim. Sɛ bɛyɛ a. Ɛbɛma bayerɛ no ayɛ dendendenden. Ebi Na ɔse anwa no nso so. ɔse anwa no sɛ wɔn de bɛkye a ɛnyɛ dɛ yi. Ɛnsa. Awurade mmoa yɛn. Amen. Confession mu mienya ayɛ. Eh. Confession na akɔtwe nsɛm nyinaa bɛyɛ. Ɛma lady nsɛm ɛwɔ akyire ɛbɛbeba no wei yɛ mu nketewa. Hello. Hello, mama, good afternoon. Afternoon, mpakyɛ nti o. Na mpakyɛ, na me ne papa bi yɛ adwuma. Mhm. Na papa no noa bibiduro. Nti abibiduro no mu no, wɔde ba information ɛna wɔn nante sɛ wo a wopɛ sɛ wɔne wɔn yɛ adwuma na wɔde wɔn namba to dwa. Na me nso mewɔ fie na meyɛ adwuma ɛna mefaa namba. Nti mefaa namba no ɔfrɛɛ me ɛbɛn nsa kakra na meyɛɛ sɛ saa deɛ mɛyɛ adwuma a ɛkɔɛ na mmaa ɛyɛ ɔbɛn nti no nnipa bɛyɛ mmiɛnsa wɔ dan bi mu a saa dan no deɛ bi a yɛkɔ afiri yɛ nti saa a wɔsua You have no call credit in your MTN account. Na nso wobɛtumi akɔdi aduane bi wobɛtaa ma agye a yɛde wo hyɛ bɔtɔm kyɛ sɛ wontumi nkontro ta no baabiaa so ɛta de fosh ɛfosh fosh wafura yɛ kotoo kyɛ sɛ wobɛtumi akɔdi aduane bi sɛ kyɛ sɛ ta deɛ wofa no kwa ah ne wafui ayere tan na ahomete fufufu no ɛna sɛ wɔn aka obi di yɛnto ngu ebi mu di ebi di na mo deɛ mo nka nkyerɛ sɛ wɔadi afufufi ɛne yɛde ayɛ banku yi monka nokorɛ nkyerɛ yɛn deɛ ɔpɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛdi yɛ no ɛna deɛ ɔpɛ aburo ɛna sɛ obi wɔ nso a ɔmpɛ koraa nti woyɛ ne saa woha no ɔnso obi wɔ deɛ a ɔpɛ wobɛtumi adi ma ne deɛ ɔmu ku yɛn o hello Hello. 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 Hello, mpacho yɛn tie o. Yo, ɔne de. Anɔpa yi, asomdwoe nka. Ɛnka wo nso. Awurade nhyira wo bebree. Deɛ me deɛ no nyɛ na mmom ɛtɔ wɔde atiti ɛyɛ ka ne line no nyɛ ne line no nyɛ oh line no mu nna hɔ koraa hello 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 patro nti o mama mi patro good afternoon afternoon Mepakyɛ yi deɛ wadaroma um, wei deɛ me me asɛm no ɛnyɛ confession deɛ but mewɔ problem kakra madaroma ma metaa hyɛ wo paa na problem no so kyɛn me but mehia. Ɔkɔtɔ ɛɛ wɔwɔ problem a pro wa wa wanka nkyerɛ wo bisa no ɔkɔtɔ bɛtena ase tena ase bisa no sɛm korɔ. Hello ma, good afternoon. Afternoon ɔba pa yɛn tie o. Na mpakyɛw na me ne papa bi yɛ adwuma na na papa no noa abibiduro nti mpakyɛw ɔmo bɛ nanso information ɔmo a ɔmo tɔn duro information ɔmo de ɔmo namba to dwa sɛ wo a wopɛ adwuma no bi ayɛ no ɛna maa mekɔfaa namba no na mefrɛ no ɔmo kyerɛ me baabi a ɔmo wɔ na kyerɛ sɛ baabi a mepɛ kura ne baabi a ɔmo wɔ na ɛbɛn kakra na mese saa deɛ adwuma no mɛyɛ bi ma mpakyɛw me mekɔ adwuma no mu na me nana bi a Me ne no tenaeɛ a wawu no ɔnnom aduro no bi nti na menim aduro no ani so kakra. Nti yɛhyɛɛ aseɛ sɛ yɛrekɔ no mmaayewa bɛyɛ ten na nnipa bɛyɛ four na wɔn wɔ dan baako mu a ɛdan no deɛ yɛne a yɛaka akyire no yɛnwura dan no mu bi. Nti na mayɛ apɛ sɛ nka mewura mu na mehu ade korɔ ɛkɔ soɔ nti ma na afei papa no hu adwuma no a na meyɛ no a na Abigye mo nfa foforɔ na asɛ wɔ ne line no nkyɛ dɛ ho. Hello. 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 Hello, maame ɔhema. Ɛ maa mepa atwa yɛn tie o. Mama mete mekasa fi Central Region. Mm. Na mehu wɔayi bi video bi a wokasa. Na ɛyɛ ahomakyeɛ na wobɔ mpaeɛ a wode yɛn ayiyie agu wo so. Na saa wei no a hoyɛ no nti na mefrɛ wo ɛnnɛ wie. Memfrɛ wo da. Metaa hwɛ wo program paa. Na deɛ woka ho asɛm no a na ɛha wɔ no, mese ebi ayɛ dɛn ato bi ato me pɛn. But so Nyankopɔn atom? Ɛkwan a Awurade nam so aboa me ma mesan kaa deɛ mepɛ no, ɛna mepɛ sɛ me nso meyɛ dɛn? Mede bi boa woɔ. Maame, ɛɛ, yei nti na mafrɛ wo no. Yoo, mate. Nti mede Nana Asɛwa. Mate, producer na fa wo number mɛfrɛ. Mate, mate. Nana Sɛwa mepa kyɛw, producer na fa wo number na ma me mɛfrɛ wo why? Meda ase paa. Hello. Two. Hello. Hello. Pakyɛw yɛntie o. Ah, mepakyɛw o, mekasa firi Western North. Aha. Aha na. Hello. IBJ, yɛmfa nsi network na na agya abadwafoɔ mmerɛ mu na yɛnkɔfa course. Mr. Champon.